abusia for am obi akwa ba ediba attention TV say munim say attention TV de bia ye kwa de bi ba enase yakọ edibia ba me pa cho bo modi bia say de edi aba no obe like na do comment aba na afede we pia share ama afoforo ehu ne ekọ me pa cho enne den na ye wo ma enne ye dan ye ni edehwe mu ewa aflawo ayar sabia na ye nsem ebubo free ho aba no eya dia na eya werho na afese so eye eni enyan pa me pa cho nsem no eno ne sen ni etie nyina ne se maame bia na no ho dodo na ache se na ne ho emfa no wakopie mu awa ayaresabia hono na abra okopie mu awa ayaresabia hono na anesefo mienu bi ewo ho a wo kire mu se age maame ne eye deposit 400 cedis ansa na maame no omatimi ayeden ahwe no na abra maame no ekan sa abre no so na eye abra ade asan yi ache se eye ahomache a ade eye ache a obi wo kire mu ana eye abobe no nan a sa abre no mobile money for anya adwuma na sabre no ana ne baba ayo abako aka se oh ane ya tsade a monhwe no na ade achi ananka ya ye den ye tuaska no ade amamo na nurse fo ise dabida ehene ha opa one first kana mba carry we one first kana mba dia eyade a omo pa cha se money na hand picking a go enti kire se abayo ai kire ni nsem se obombodin bia se obetu moto omama mutu moto eko monte no so kopɛ se na kombenya mobile money fo ebi po na komo yiske na so antentam amoko chinchin ya cha se omo nya alam samba ya still nurse fo isi dabida se ne omo aka no ne omo se ya no omo se so omo nya aka se aje omo ye deposit ne dia na so omo de 400 cedis ba ne dia aje sika na no omo de ba ansa na omo timi ayeden ahwe na omo ayeden omo ahwe maame no na afide bebia eniema ekon anu ayenyan pa cha se chawpa na waguso a wapachawa so still nurse fo isi dabida de omo anya aka ne de eyade omo aka dada enu nti se omo guso a omo pachaw na afide maame no abofra ne se according to abofra no hwemu a na afide ohuni se ne maame ahome no koyie ensi so na cha se nsam bebra nsam popopa na enu mo na nurse fo ka che maame abofra se onko na onko fa taxi ma se na be ya wobetimi ayeden ahwe na wo ma refer maame no ede akọ be foforo wa bra abofra ikoba na che se maame no odi ayenko yebekọ na yakohwe nsem no ne esi ye mepa acho bomodi bia se oba like na odo comment aba enti bomoni ye braso ye kọ na ede video no ede abro yenko tie nsem a ekọ so ni bi eno che se Aflao hospital anesifo mienu sese ye hwehwemu asem ne nyina ne se wo se maami bi a ye frɛ no Linda Adua ne ne ba a wanya mfinhwe dunkunu abema omote maami no ye restaurant enti anajo bese 4 ahomache no 9 ena yade ka maami no enti yade ka maami no ena oka kire ne ba bema ise onfa ne nko ayaresabea ena ode ne call Aflao hospital ho abra okọ ya okọ yesesa hospital yeta frɛ no cancer hospital enti abra okokoduru ho no anese fo mienu no mo ho mo OPD tom duro no mbusa sa o maame ne din de sey na o se o me maame din de Linda Adua ede na ye no na o se minim se de ne husi ye no ene ede na ba ene o se an se de asi aye ne de ye begina 20 gise utua 400 Ghana cedis ede maye na 400 Ghana cedis na o se ye ntua emfanto no ena maame ne se misika no ye mobile money e wo me phone no so ti se mo mobile money a mami send them raso na sa deposit of 400 Ghana cedis no be de aba beto ebusuafo anesi fo ese e ho omo nje omo policy ni so omo nje mobile money omo nje mombo e wo hospital ho ena mami ne se misramo abo 4 ahomache 4 nti akoye se no madaroma mo mame mo da mo hwe me a sika no wo me phone no so eni mo tete a mobile money no mekọ ma me be ya kwa akoyi na odi aba ena nurse fo ne se da bi nti omo twen yankasa omo pa achew bia eti de na be ya ne sa e wose ne ba na ankasa eje ne maame phone no na okokoyi mobile money no free so enti ne ba no eja ne maame no wo ho omo duru hospital ho no omo de tena wheelchair mu sa ena oja maame no ho ena ofu moto ena okọ Aflao boda no so okoduru na momofuo no omu ni ho ene ise akromfo ta wiewie omu nti omu ahomache omu nya adwuma gise ni mu atete nti akoda no koduru ho no o se na ye be se 2 kilometers ena moto no wo mu twa koye
enti tamoto de enim se ne ho ha omo ko ye na omo anya bi ko chinchini omo anya bi no e na omo sa baaye ti omo baaye na ne maame ne wo na ne maame ne home no na enhyedansi so enti akoba sa no e na omo sa ko nurse fo no ho e na omo ko ka se omo sre okoye no anya bi nti osre omo nhwe no na ye ka sei omo anhwe ne vitals omo anya bibia we ye akwada na ma ne bo a wo de aba no na oka ne sa wie ye no e na o se nurse ni ba ko ka se ada no ma betena na mo be ha ye sa monfoma se wonfiri anko monfoma se wonfiri anko enti wotiate omo sa na omo ba ye na omo sa betena ho ni nyina no na achew pa na enti ehwa ekoba sa pe e na abema ne se afi no hu se ne maame home no ensi so enti maame no kra ne ka se mintimi hume enti ehwa no omo sa frɛ nurse fo no enti ni nyina no na omo mfi eti ehwa na maame ne ka kye ne ba ne se o fa me kɔ baabi a ye washroom na minko hwe ha se opese ofe ase bibia be hye ne minimu nti abema ne so ne maame mu saa no na ase ontumi nyina ne na so e na se de onsi nhumi ne nti no patient obi a ono so da yare sabia ho ne story baaye e na obeso maame ni mu nti maame ne buhweye obuhwe saa no afi na obi antimi nya hwe nti patient no de oyare na oda ho no e na okoka cha nurse fo ne se maame ya wa be ya mo nhwe ni sesei maame no wabu ahye o ase de home ne kura ntimi nsiso toto afi toto no e na nurse fo no hu se afi de ba na ni enyan e na mo ka cha ne ba ne se onko no nko pe taxi na onfa mefa ne maame no enko ba bia ye refer onfa nko kasiem municipal hospital ho no e wo ketu na enumu no e na abema ne diri mika so ko pe taxi aba ti okofa taxi ne ba ye no ye de ne maame ato stretch so e na o mapia no every hospital no emu ho no abesi kwan na no a wo da stretch so a onkasa onhume e na o motam ni free stretch no so e de ne to taxi nim e na o de ne call sa ketu hospital ho no municipal hospital ho omo kokoduru ho na e ka se ne maame na wu eti abusuafo no atro petition se wo ma atro petition de akwa Ghana Health Service o ma atro e de akwa medical and dental practitioners no association no ama o ma responde si aye ka sei o mo se o mo de team e ko Aflao hospital ho se o mo koye hwehwemu mfamfa ensem ne ho e na face so wo ma chokrata ne bi se o mo de akwa mampanyin se sa de we yi a ekoso no ha adwene anese fom yenu ne nam o mo nsa ye so e na ami ya ye frɛ no Linda Tuayi wato na nanom wonse do na ne ba ma no kwa ye so obekɔ university enti sese one ne maame ne pɛ ne wo ho eti abema ne sese wa kan sensemu ne maame ne restaurant na o ye na oboa no no eno no ode ba behwe enti ba me ye wuyi wa na ebe ye restaurant no sa abema no onim a na che sese ni school no dis ogya na ne okoto restaurant no so eti abusuafo ne nia bre a wo mo kana daily graphic se wakọ bise ni nyina mu obisa aye no wakọ Aflao hospital ho doctor wo wa confirm wakọ Ketu hospital ho wakọ o ma confirm na medical and dental council for so wo mo so confirm o mo che say wo matuni pa ma o mo kọ eti sa be daily graphic bo mu amane say cash and carry we kwa na nya so oni sika na electronics momo e pa cha wan ka se wo hu ne course na ye gina we so e de ebisa yan ho se asoso bi yare a etwa se nipa no aye deposit at that moment adam machina kasa maame no sa issue we asi ya no sa bre no na awa se nurse fo omugisika anase etwa se ye hwe obi ehwie ansa na ya de agisika me pa cho se wo ye nurse ni a mama ye nyina ye fa hye ho den se ye fa hye etirim se eye nipa ho adwuma na ye eni ti se ye adwuma yenya odo yenya tema na ye fa ye de ye fa ye adwuma na ye ntimi mboa ayare fo se na be ya obi wo ho ana ne yare kwampo enya se ebia doctor ni ba hwe na ana se we na bom kase bia nurse ni no one ne be kasa no eno kra betimi ama ne yare na akọ enti se wo ye nurse ni a ana se wo ye obi a se woni nipa edile ana se wo obi a wo ye nipa ho adwuma bia no me pa cho nyina ye nsua bibi wo m se ye ne nipa edile ye ne nipa edi nkomo ye ne nipa eye bibia no e be hwe ho ye na yetimi aye den asra kire nipa na ya feel nipa ne pain ana se pain no obi wo mu no you put yourself into sas pain no se na be ya ebetimi aden aboa ama ye dwumadie ye dada dwumadie no e de aboa yen me pa cho e ma remfi se aha aya attention tv me pa cho like it comment na for comment na pia for share fama afoforo no omo hu ne ekọ me amede be so mo so medin ane amansanche ame akwasi mensa